nobody did Ghana here. Obiedi kwasa sabia tiadi Yesu dibia. Jesus. Obiedi nyamra sabia tia wonyakopa tatwa no. Edesa anomini musuo wo fanna kwama mesra frabo cha diapo. Enti aya na wotwe miensa pepepepe asunie ana Bulldog ekokasa ma na nkoti awiase nyina genkwa Yesu Kristo no. Jesus was a fool at that point. No. Hey. 3 weeks later, Afena, Empress Gifty as gospel artist, only UTV workers, United Showbiz workers, ehunu nyansa, SS Bulldog kan ye me pacho, it only pa acho ehun. Mpenfo sa bonda ja kwa nya ne kwa. Acha fare de obodi aba. Let the prophet Ebenezer that kwa ya do, ye prophet one, the nation prophet Opambour, abe reply to acha pano. Nuasa fire Empress Gifty, Bulldog nankasa, Kumchacha or Timubie. Any United Showbiz workers wa fire omunya one fans pay. I Penyah media. Best was any demo. Over like video no other my subscribe button. Click the notification icon for latest update. Now bet you wa join the mama or comment section. Best was baswa. No she no for so any be action. And on the 6th July 2025 here. 3 weeks ago, Anna Bulldog go PMO United Showbiz na hono I don't go can asem e wo hono. One fa ben bon crofo e hono na oye fool. Ah, e hono oye fool. We fool say. Aden so oye say na kuma ba. Jesus no. Yes. Jesus. Yes. Hey, say. Oh, why? Please. Why say that? Jesus was a fool at that point. No. Hey. Someone named Jesus. No. You can't say that. You can't say that. No. Emo kan kwa mafaka on twinsa Bulldog. Twinsa yo twinsa Bulldog ase dey masa. O twinsa ye on twinsa. Emo ba na nka manfo twinsa Bulldog. At least as man kan wan ka say Empress Gifty nka manfo so no ema ne pacho. But that's what kan yo mu kan ya be ya agro no enum ja ne sa say okay ono ana kan asem. Chire din na o twi betwa mu o mba man kan ho asem. Na o twi betwa mu o man kan ho asem. E ho na heat esate ba ye. Efia sha be fire Emma Opambour na kase be fire asofo mi bi bembe bobo mu adwene ele kire na ebusa endora ayes na ebe kan Emma na otwemiensa na eho ana Empress Gifty as gospel artist what na see no see there be Yesu na me sare den ho nkwai ana se Yesu den ho ana ma me menya dini enye sika gyan ni munyam na se obi paabu me papa na ni mutia se ya there be entwaye etima me paacho Empress Gifty ejina United Showbiz workers ni animu e a chopper ebre Ghana for enne no ye wo ade bia me pese meye na be 3 weeks ago ni na United Showbiz ensembi ekoko so efa miami nua bema Bulldog wo kasembi na mejina fidie so bibia wo kan no na masre Christopher say the course no bebre na mate asofo mpanyinfo afre edwuma mu mpanyinfo afre na se enwumbre mu te se meka ho asema na eye achewpa se de asem ne koye no ankoyie amankrofo bebre in fact ankoyie enintini Empress mijina eye United Showbiz anemu na yasre esremo anone tekreman se yakobe die ye befomo a ti yesremo ya fomo a mfanche mijidi se ye behwe yakwemu yie se de bibisa no ensan embabium na entumi entra enko echiri ti enwumbre die eye chawpa ena yesre se de course so 3 weeks ago yenua bema Bulldog nano kasae na kasa na wokan no wankasa yie kasatia ye nyankopon a mene umienu nyina bible so wi na ne nansa so wo sore ye na ne nyuma nyina kire se wo yo nyankopon wo yo nyame ba na wode enanso no 7 days
ɛde bo wiase ɛde hyehyɛ nneɛma ɛbo nipa kan ho Empress sɛbi mababa ye host amiti he ma femu die bia na wose meye bia meye na mom aba ne sɛ wose me santena se na mesrɛ sɛ de ekoye entwa yi mfa nkyɛye na yɛgidi sɛ ebesua de ɛwɔ de ekɔ so no na ma yensan so repeat mistakes ebio yesrɛ mo Ghana man mfa nkyɛye Emma ehokra no Kumchacha kra ka se da bi eha no se Bulldog no tiase na Daddy Lumba ewo eha no ide penam owo ni tiri mo yo won say ne selection ye ya obi ti se Lumba ewiase nyina je na tom Ghana fo nyina je na tom wo wo se ma be pagya ne ko na Bulldog ne na ho dabi sofo that tie mami kasai dabi owo tiri mo den owo tiri mo nya bia ka se Lumba anka wo mu ma Bulldog ene na wo da sofo untumi me so that I mean to me kasa say me patcho man kasa say I didn't know man kasa me opinion your opinion but don't use Bulldog that mean you so me another time so be you so me am ti akodua mu me use na we use Bulldog na dem adimi na dey tell you use Bulldog me patcho sign me so me twin sense we use Bulldog me patcho Bulldog no wa kasa wo no wo nsuro wuo me patcho oni ya no mo a ba bi owo bi am enfa me ho sofo enye wo ha sebe na me ka me si wo nsusu no me so owo de so me ntina ha ma obi mfa bi nyew ti enfa nyew obi di bi ya me ya Philippians 1:21 Paul say mase am ti ni Kristo no owo ya me mfa so Kumchacha me to no owo fo owo ni ya mfa so fa ma ho me ana me kasa me de mo me ho enye yie enti me ka en ko be nkuba na fo bi foforo e mod Bulldog di se me te me do be nkumu wa ha me sa wa ha me so dabi eyin na me mfa Famami. Dabi me de ma we nye yi. Ade ti na me ma. Me na say famami. E ye Bulldog na. Dabi dia make no ya na ma me ahwo fe. Ya na to de dia wo ma me. na fa chopa na Empress Gifty any natural showbiz workers e de buy no. Of Prophet Pan was the be nsiri ntiri masa nsiri ntiri. Obe fire. Ye go challenge wa camera. Ghana. Owura Yesu di Ayɛka na ye. Owura Yesu di Ayɛka na ye pa. Otedi ampon Nyankopɔn. Ode Ghana akonchram akoyediem akwalonyam wa hine bia ne wote asase we se so o meto awurade a anana busuani nwuya ansa na obedi ade but Jesus over Yesu nyame tiasefo aba Jesus free tete besinda ya yemfo abrembo akateche president for wodo nyina beto no kro nobody can touch this man Jesus. What's our life? I am alive. Nobody in this Ghana here. Yes. Obiedi kwasa sabia tiadi Yesu di bia. Jesus. Obiedi nyamra sabia tia wonyako pontat fo ba no. Edesa anomini musuo wo fanna kwamwa mesra fra bo cha diapo. Nyako ponsa. Anoba yesi wa Ghana. If you don't believe this man, we believe him. Oh yes. And come of what Muhammad did. Yes, they did. Yes, you did. Omuti di sa. Ofa Muhammad di so. Oba ko ba di chen. Yes, you did sa. Onyame tetfo ba Yesu no. Di dirimu to minti. Ya di dirimu tam so. Ya be ko Yankopon. Oh yes. Wa wo soma mo de. Unya kramani ana so de Kristo ne abajemi. Yes. Now some you can worship. The wujini there. Yes. You found. We don't care. That's right. But so you are this one. Yankopon seponi be yefoma. Ghana sasophobia nkasa. Me Opambour Beneza. I will dare you in the power of the Holy Spirit. Jesus. Me na make catch. What be a TV station? What be a radio station? You can do all nonsense that you can't do. You want to do, but yes. When you make up very upon, more being consent. Oh yes. And yes, sir. We wouldn't know me Musua. Sadia Ghana Batwani Yano. Son of the Onyame no me betwata say so. Jesus. Amata Sania one woman for obietim that way. Was through that for Kataje. What do man come? And here for that. If I as a support for no moment and madam. Yes, go.
and Munyam yesterday. Amen. Whatever I would tell them to Tibet, I'm more self getting to Timuchi Ampo. Or Doko to Doko Sitcha Ampo, and Munyam Nine, or Tompade Pop Titimuda from Mukatache. Why not this other one or say? I don't know what you want to some of the pretty Tibet. And you pay so the boy said over sorry that is how when I said that was I said over sorry. Now, suddenly when Munyam need to be off from. And the Papa never Yapuman who in Atia, no name in Asia, the Casavinara, the Trimunara, a crowded demo, none in some Natua who were a crowd or go. No, so best for no, young could be. What have I? Or yes, so Yamitas for I won't go on. And Munyam is Amen. I don't know what Yame. I'm out here. A pretty dangerous. Your body. Kotoje yina pe wo pe abai don kotoje ma mo atam kotoje fie kotoje kotoje aposo tire yam kotoje yina wo de wa so di bosoma ya bosom na wa kwasia no wo de am dati mi so mi kasai wo de di sasa wi ade wa so ne ma wa to amene ma mo atatu ya wa amene bosoma tu ya bram dati mi so life. I will catch you to go mad right now wo de di ko sasa wi ade what is so so mo ta ba ha konfo Jesus. To me by no power on this earth can challenge the name Jesus. Oh yes. He's the name that above all else. Jesus. Nobody. More be than day. More be than day. No so what to me wakana. Yes. No what to me brother sorrow. Jesus. Opambour me join me to me Samuel. Yes go. Come and do nonsense. Do all your wasted. Do all your nonsense wasted. And see the power of the Mosako. Yes, go. Mawa baby, I will be a team for Ghana. And I read your Makwa. I'm will be content years to be. And that's how Yimoriala. What will be a team? And you would be a four. And you know, the crowd when you do me. Monko Opambour no me. Mobile crowd when you make the as if no memo. No busia in our processor. No money paying us about processor. I am telling you. Oh, baby, who don't have any by your phone? What kind of Metro story assassin to me about Jesus? The 2010 was here for women must see one. Oh, my baby was so before. Yes, see, Abraham, to me about it. Oh, yes. Maybe the minute about for the Americans. Don't team up. Oh, yeah, too many are bloody. Oh, yes. What be a team? What be a red? No more, so be a baby cassette. They be see woman. You are present. Don't demand mamma. And come share rather no buy. And move to me now, you. Oh, yes. Nobody can change it. Nobody. Mr. Bibiama no can do a catch up down Manua. You come to Ghana. Jesus. But I make a catch. Bibiama no can do down Manua. You come to Ghana. And you probably are better so when you go on to the opportunity and we are from. You will suffer with the bread we are saying. What can I do? One can say Momotia, one can say Mabosom, one can say to me being very ready. You are so what day, Munko. So when you be tested for body panel, Opambour Kasa, every time no more remedy was as a mere. Ha! Midnight TV is life. My boss told him I'm water to be Sam. Nobody can do nothing. Jesus. Because when you be TV, oh yes, I have the power of the Mosako. And no demon, no idols can challenge me. Now because we are shaming Kusiano. Never do Kusiano. We are medical Kusiano. Never do Kusiano. You are medical Kusiano. Mukasonya Minio. To me, Australia assassins. And when you are media, would you open one more dear? Jim Morgana ready. Whilst you are to a bosom. When I saw can't make your face over. When I saw Yadia, watch me, and do nonsense and say, I will curse you. To the power of the Holy Spirit and destroy you and finish you. Nonsense. I saw for Moses.
Tiame. Moye. Adiane koso Ghana. Eh! Munjai. Adiane koso Ghana. Mo bia siri aben. Peja unsakoso. Wo hwe peja unsakoso. Adana musuro sa. Masa. Hey! Awurade abote ase no ade nkoni. Woyɛ onyame wani mu no twobie de no. Me dia me gira. Wo so ya bosom, wadi adura pen. Wo so free po ase ba me wata wo tepo ase. Me onyame nipa. Jesus. Onyame na afra me. Yes. You can do nothing. Jesus. At this onyame to suffer me. To be bi ani asase so. Wo so ri ase. Se di panya nkwache wo. Ade Jesus. Oh Jesus. Onyame ti ase for. No demon can do nonsense. Odo mo ti am general life. You be born on ground. Do nonsense. Do your worst. I'm sorry. And see who are brother. Who are Ghana? Who na won pani nyina ekura. Do nonsense and see. I will curse you to go mad. I will curse you to go blind. I will curse you and destroy you. Through the name of Jesus Christ, the King of Kings, Jesus, and the Lord of all lords, Jesus, the Alpha and Omega, yes, the heaven and the earth God. When I'm be done, what Jimmy had to some year to what mammy to me, and I did that so. Any other pay, some in Fabecasa, Obini Mukasa Sariani, Osum, you can go and worship your God. Oh, yes. Never saw me tell you, fear was someone on. Have a cassette, when you go. Who pour you by that stupid idiot mistake? Sheila Andariaka. Boston de Catori Indala. Shibru Undari Alabasobra. Me Yanipa. Baby Amadu. Me here what Pia was so deep. Oh, but in free swamna, Mamma free swamna, to me free swamna. Oh, demons every real Sunday. I am here. You have got that way. Would you meet him? Would you be meeting with us? You try. What beer? My who pain in that one, but my country, Jesus. Nobody can do nonsense. When was so a year to Rura? Who the face of a Sapani? Do you do run? When we are son of India? Oh, when another one more to me and come as well. Because so much I want to say. Open it to me through my work. Too many I want I didn't depend never told home. Jesus. No one does see a rat in your coupon. Oh, yes. No one be yet to take your ability to win. Yes, to me to the bad problem concert. No. Hey! Do open no money trust here. Yes. Now do open so channel. Then I have to for assassins. Yes. Hey! Somebody has to catch him. And only Jesus. Oh, yes. When you go for Tias, 4 bands to me. God bless you. To me, amen. And me, Banamaka. Me, none. You get you because that's a reality. Me, the body from Sisha. Yes, sir. Mr. One won't be anywhere. A bit much a study, I'm your brother, Miss Walker. I cannot. To me, be a friend, brother, me anywhere. Jesus. A bit much said the brother, Miss Walker. Ghana, Konyani, assessor, and people to go to me and this Yaba. A Bamana San. What do you want? My and this living in a visit. Can probably a young consent one by. Yes. Who won't find you soon, find you won't find the teddy up when you're company. Yeah, what you couldn't be afraid of this and I am telling you. Yes. And nobody be denied. When you brought Pleno. With the Diagro. What was sending me any amount of terror? Catatrano. Jesus. Catatrano. Yes. And yes, sir. And no me a babusion, go upon me a babusion. Mutimi Sanota. Me the no me back to Abusianim. Every samurai, Copum and Chirimaginaso. Me the no me no. A Chasaba, Halima Andaria. My Lord, my God. Jesus. What's the word for me that was saying? When I mean, to me be an hobby. And you find out. I glorify your presence. Your name Jesus be glorified. Yes, go. And I also, I can say it. When I was shared, I'll be more shared out. That's all. Now, one shared them. One some, a man in Crawford Bull,
Ayɛka the swan check cassette. That a drop of power when some one more chino will fruit in our papa. 3 days. Dr. Ben of Ghana. Dr. Ben of Warriors. Jesus. Obey me, sir. 3 days. I couldn't sell Ukraine. Was I in Nipa? What won a free? If you were warm and Nabanko. I just said, what has one young couple? One way you be a record. And to me, be a yes, stop it. And to me, be a young to me, be a yes, stop it. And you couldn't be. Rebecca said, Yentra. And I'm your crop. Rebecca said, Stephen, he did the same thing. And God glorified this man. David Mokon. Yamian Munyam Jan. Emane, Yanya Sofaso. Titifona Juma Yano, Okoma Kono, Yanyefa. A Christopher Sofo. So people who did the Fua or see many palatia says, or you stupid, most stupid. Oh, yes. To me, any and Munyami Radia. To you, Nipo, you fool, we are seeing you be a cassette. Yes. Will you fool, pa? And you will be there than me. Will you fool? We drank Opambour. Opinion Consasem. So try a draw. Oh dear, draw good. Master, the whole Ghana. The whole world. Yes, no demon. Yes. No any principalities. Jesus. Can challenge the Most High. Jesus. The living God. Yes. The I am that I am. Yes. Shiba Sobra Andana. I feel you are not for Ghana. Whatever the for Patel or Dorma, and I know a TV so the Patel and a branch of Bakotana Sua, or Kenya Minasem, a man for Uchedian Ponyam Copo Bacro, or the for Patel in said, a program of Moyan Mimenda and Mribia. Now, a better program no air Coswell, and a deep from Patel among Commodian Codu said, Every year to Christ would have sorry them, na nipa air tongue, na a bit so tall, and when young coupon film. When everybody there before I can come table go from a palm flash right them all. I catch almost what you said. Over friendly fear for the Buffy Empire Buffy. No more dear, I'm not done a Jew for time. Now, Prophet Patel, I'm not telling you, I know can say yes to Christ or your sad and a Satan, yes, or your fool. Seven. Jesus Christ. Now, Prophet, I say me the man, I want to be a new aircon, what you mean, sir, I will Ghana ha. I tell Pabia and free TV station one man. And I told you every program on Swama. Oh, my God, and you're not training. I we are sure. Only for Pato. And you're not watching in only for Pato. I put on a watcher. Let us attack. I know what you mean. Now, what you mean, somebody. That then I can't tell me that. Prophet, what do you say? Now, only for Pato, now, no, the year. I know Baba go send them out and say, as some cases say, will be a can. I will tell you the sword. Ah, new party to and your Oba program listening in Answa on a presenter or moderating program on why yes to Christ on you to me. Ah, Sabe, yes, who on an SCS, yes, who you to on what and what's an Omobia Cassania, and some Abusami. I'd say when I'm on one to my what you be by yes, why? What's your Sephora Copa? I am that I am. The Holy Spirit. Yes. The beginning and the end. The Alpha and Omega. Hibori under your castle under. Hey! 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 We order me our tears here. Hibori alaba sobra. Ghana had a give money at every day. The Numasakola Becasa, Webecasa Jananu. But you can do all this. Papa meto no nyame no me beto wa wie no. Wa we abusuani a wote abrontete papa be kan. Obi timi nyane nto ni na nyane mfrim. Ye fem Opambour da kwa ya. Nation prophet. Papa ade ani maba. Jesus. Mimi ni. Awurade agemato. Yes go. Yeah. Twaso. Eto nyame for Pato, I told Pabia Mabontain. Now Pato and none of them tell say no. Say nation prophet wa Ghana ha. And some will say Enkoso. The prophet was down on Pano Yabaye, and I'm saying, I'm the two anymore. And the prophet, now what you have been a day, and I did fall so I did one in the two, you must say. So, program, I'm here the women then,
ɛne yɛn mu a ɔmo nkosi meme ne numere ne kwasi ada nɔpa sɛ yɛante akyɛw pa bi a ɛmfiri saa program na sɛ adiifoɔ wode onyankopɔn nnome bɛto ɔmo anim ama na ka ɔmo a ɔmo ka saa nsɛm no nyinaa na prophet ɛnura numere ana program no ɛkɔɔ soɔ na mepatɛw aberanteɛ no a ɔno ankasa ka nyame no asɛm no deɛ mepatɛw ɔma ma na ama program no so bi na mepatɛw ɛyɛ nnwomtoni a ɔte atwam ɛhwɛ ɛyɛ ma aberanteɛ yi ka saa asɛm no patɛw ɔno na akyi na ɛyɛ television station no nyinaa nam ɛgyina program no nam ɛde akyɛw pa ɛde ma wɔtwadeɛ mpɔ nyankopɔn ɛde ɔkyɛw pa ɛma ɔtwadeɛ mpɔ nyankopɔn nkorɔfoɔ ɛde akyɛw pa ɛma kristofoɔ nyinaa sɛ ɔsrɛ ɔgyina aberanteɛ no nam apakyɛw ɛde ama Ghana kristofoɔ ewiase kristofoɔ nyinaa aberanteɛ no wawu ana patɛw wɔn yi patɛw dɛbi ɔte ase na ɔbaa ne patɛw ama no mepatɛw prophet ɛde ama TV no nso mepatɛw prophet na TV wura no wɔyɛ deɛ ni ɔsomsom bɛyi before patɛw sisi ade wada ɔma mentimi nkyerɛ so a mepatɛw because kristo ni paa ntena hɔ ɛma saa deɛ no nkɔso no TV station hey munya wunyakopɔn tumi Jesus munya wunyakopɔn tatfo tumi yɛba yɛsere ne yɛkɔ ɔmo sɛ me dan nyakopɔn tumi yɛ everybody will see it. Oh yes. Me na me catch it. We don't hear presenter bit makasa. Maybe say nyam di mate presenters for adi matam. Eno mane amount for bob for boni fa me ho. Say me top from no and do so. Yes. And ma to me wa mo. O nyame to me nti. Let's go. Wo mo nyina no aka to mo bi asafo. The presenters. Obi biare ni won me de yete ni din. Me yete me din. Yes. For Ghana, for Africa. We are for never. Jesus. That's the problem with God. Don't some can say me. Oh Jesus. I feel no Opambour one day check on him. I feel no Opambour one year check on him. I feel the brother said some check on him. Jesus. When you meet to me here, yes. Nobody can challenge this God. Obi any ho. When you miss. Amba TV ni so amekasa biem. Odi for patron one kasa wa ma program no so. Na oba na pacho. Pacho. Fere wo so ma ebone. Afere ho sa de o ye ni nye. Atara na wotwe nie. Ekọ na wotwe mienu na wotwe miensem no. Ewade amfa so afa won ne na amade a akwa hunu sa acha opa wo ho. Kaseti onyankopon. Onyame bakoro. Onyame. Odefo Asha senior being Yankopon. Titimum come titimu kokosachi. Let's go. A yawn water and water. Whatever. I'm more with if when Nasha was said. One of friend whom you are enemy are so be anywhere I don't know say. Upon the assassin, a yawn we are here. Mira. As I said, take an free America upon them so. China for a real self independent Ghana for Kamu. Baby, be any one more. And you will be a year a war. Ɔkyekyere wiem kyekyere asase nyankopɔn ɔtete bɛ bɔ fɔm kɛtɛkye ɛyɛ ɔna ayɛ dɛfo firi tete dɛfo firi akyafo dɛfo firi ahyɛseɛ efi ti mmesi na wɔnim no wɔkyɛ obi ani hɔ ɛmo tia ne hwan bosom bi ne hwan ne ɔkɔ kɛtɛkye a ɛwɔ si esuro ne kyɛ bɔ ɛyɛ wo ɛne dɛfo muruku ɔdɛfo tete mu dɛfo mu kɛtɛkye mu nyankopɔn ɔtumpa de bɔ fɔm kɛtɛkye ɛmo awusi ɛnumunyam ne ntonto ne nkamfo yɛ wuya yɛhyɛ wɔ numunyam ebisa wɔn wɔde wɔ wɔn asama so. Therefore, when you know what I therefore you not at that form. I know therefore, who come search. I would just say pretty everything. I shall send you a young company and Shran come. Amen. I hear come. Amen. And Tonton come. Amen. We are therefore. A rather, Miss Woman, small, but there means so many. I want to miss some more. Oh, yes. I brand television so. A quote can I? Ko wiase aka sa wo doba tiasefo ba Yesu o ye fu onim nyansa aka so bi efu ache so bi onim nyansa odafo wo ba no bema odi na tia nwene no se dipa na home ku wa kaseti o doba Jesus na ya wo so do kaseti bema wontimi pa chaw aka sana biya kwa manumi ewo TV ni so ana baabia na mom ababa wa wo di dwumadie no muntintima na woto ho no wono na wose wo paacha
Erade. Wakwa minya den. Whatever ben what is that? And what was the ben or ben war? A motia ben what is that? My chin, my nanty, my yet, you will be on your whatever I be better word. What I bet you to for me to and the man has to for it in your gobonio. Body me, bomb, running puppet, una nana, I'm running. And when you read, why are you? I don't read, don't ask you. What can you upon your coupon? I would just a pretty to body me, bomb, running puppet, una nana, I'm running. Accident to me, I would be. I come for so sense and a brother war. Whatever we are the engine of it, it's in Rembesina. I hear so. That's a bread. And to do the word as a bread. I hear so. Come on, your way. The open arm and it trust here, the open city drops and was as so. The body, your bomb and the baby won't go. One anyone you through war. Now one year pagan man and so no best. And my swan year you won't go on the sour and fat would down so yes so when you're making them. Yahweh, we pay Yahweh, Yahweh, we took some Lord, Yahweh, we towers you, Yahweh. So you know and Buddha Assassin was in Yawodia Assassin Yamunia Yawodia Yawoya and Wabit in Yabi Besina as that's a war, be that's a bread. Yet Wabit to one, but I won't say yet the power is such a tool. I do want bacana about crown. There's any Nancy and Shona, you want. If you don't pay a bio, Magana says so. If you know him for, if you don't say your software, if you know your comfort, if you know your Tiban roof, one you know, what I mean, what does what you said that you know in your coupon. I'm calling Ramati to the Makumako such in your coupon. I'm going to swap on what we pay the war. The pony, the bomb running, Bonqua, running, and so on. And to be right, to my yo! Papa, don't ask you! Be right, Penyah, don't say. And to be right, to my yo! Never, don't ask you! Never get my yo, don't do. The boy, the bomb, and it won't quite you, and money, and so. Whatever, nobody. Be right, you are yours. Ogani apanya ko bana jona fo. Abadi amamra ni tonton tumo. Oh, de me bomra ni won boy kariye e mane esa. Power Ghana. No, that's sorry. Just for the enemy. Oh, yes. Abadi akasem bi ache. Abraham pon mrani wa kasem bi ache. Tama baba wani pacha no watu wana se no jina. The pacha no to. Watu wana opa Ghana ko nyina ache. Body for pacha. Ansori nyina ho. Pacha dey.
na open ready chance no to Me pacho no ni nyina no to. ebi ene wo so ni nyina na so Me pacho na bi. se onyame empanche Yes sir. sa abadisa Yes sir, prophet. na dia na Ghana so for kafa Odi for pacho asane ba monti de no bi ayedi. obi an kawe fa But see said pacho ready for so kasai. eti ni cha pa no opa no asofo na te Me pacho mete. o mate wo Pacho mete. ansare anyina ho abra wo kan rade dia no Yes sir. ansra bo no fache Yes, so sir. program nanim Yes sir. ne asem se fi obi anu maba wa mu koto ansare nyina mu koto dwempo Pacho na bi. am rade cha Pacho na bi. tena so tena konwam Yes sir, prophet. an wo pa rade cha Pacho. ti cha pa na rade aso na so so ye tia mi kina ano ya mai mi dem pesa be come into me ka everybody catch them say mo ho kwa say me kasa fasa ba mi two boss na ma no me na sabie no me ka be sesa asabie no a be ka be sesa aka me to me flash asia ko ma wi o twedi aponya ko podi ni to me Suffer. Asem rade ka kire bi ni. Wo ho kwasam ka was. Mo ho kwasam ye dia mai. Am be na ma. Ma me sa to me. Me to me a e be sa be dia. Ini pa wo do sa TV no ya wo dia. Twese bi si su. The whole Ghana TV bi o hwe se bi si su. Enkramofo TV mpon kasanti a Yesu TV. Oh, prophet. Wana sabi wa fra wa posomfo kwa bia TV yom so wadi posom sam no mo ye omo nkasenti a wonya abosom nya ni se tumi ni na e ho ade na se fra ya wo se ye gidi ma ni ye kasa osofo yes Christ wura sorry de Jesus what ya ba esi jimini ya ekoso wa so de Prophet. jimini ya wa ma ya kwanse ya ma fode ba o ma ya kwanse ya towa de bia wa so de onyame ya sam ya kwanse ye betimi de ade asi ho obi ba afode a ye jeni bi no fan kofi ni mo bi ya ton de enye aju wo pre enu tena wo twe aba edi si sa ajimi for fools ya wo mo towa de wa so de so what onyame nim se no me tumi ya wade ya ma me no ano odai ano ohye Oh yes. no born a woman ebetime dia free me so just onyame fra Jesus. na same na wa kola keto sa na wa una na wo mo gu apro no ko no mo wa da betra kana kasati asefo nyankopon wo betra kana akasati asefo nyankopon who are you Jesus. Savo Prophet. se rade ma me kwan se na me ndom kaga na obi abedu prophet 20 at once Jana no day. eja beba no ene dia beba no no ba yes Yes. wo ti fi abo say yes wo nyame tumi yadwu Oh yes. wo na me ka kira wo de mama be sebia That's right. cha wo na wanyem ye nyankopon someone sum na enya hwe na mpa ye ho Yes. Jesus. because if the papa for
ɛdi ɛnumonyam ni ni tie nyama awurade. Yes. Kramofoɔ dɔm ma pɔ fam sɔre awurade. Ekristofoɔ nso tuntum awurade bia ɔmo no kasa onyame nkwa na ɛkɔ. Oh, Jesus. Na wo sɛ wo nsom awurade a we don't care. Okay. Because nyansa fiti aseɛ. So obi a wo nsom awurade baabu so ɛdɛ. Wɔgye mi wɔyɛ ti bɔ nkɔsɔ. Oh, Pastor. God bless you. Hiburi ankata. Shibru andori araba sobra. Hwɛ. Sɛ awurade ma mi kwan. Sɛ na mi ntomi dɛ. Mi ba yɛ nyinaa mi bu nkɔtɔdu anya na mi sɛ ɛdɔ sɔ mi ma kwan. Mekase me nipa ma wunu sɛ tumi yɛ awurade dia. Yes. Me na awurade fam so hyɛ nkɔm Ghana. Ebola ɛba awurade fam so hyɛ nkɔm. Yes. Abra 2012 yɛ to aba. Yes. Na Americafoɔ de nsa signal ba sɛ ntɔkɔ besi wɔ Ghana. Me na me yɛ onyame di nfo awurade bɔ mpɛ awurade katam sɛ ntɔkɔ bi esi Ghana ha. Jesus. Etu obiara ɛntra se bibi esi ampa nso bibi esi wɔ Ghana. Wonderful. Nations prophet. Tumi yɛ awurade dia. Oh, yes. No asɛm bi enu asesa. Zambiafoɔ ɛne Ghanafoɔ bɛbɔbɔ. Yɛsɛ Zambiafoɔ de yɛduro wɔn a wɔyɛ aba Ghana. Praise God. Hallelujah. Migyina TV so gyina radio so. Yes. Asɔre dɛm. Ɛka napta no bɔ no mo bɔ no Friday. Yes. Mikasa wu kɔ dɛ asɔre kɛ stadium. Sɛ Zambiafoɔ bɔ mo kɔfɔ mo bosom nyinaa mra Ghana. Jesus. Ghana bɛhyɛ wɔn. Ɛne qualification di kan Ghana de kɔ wɛka. Yes. Onyame tumi de so yɛ dɛ ɛyɛ adwuma. Tumi yɛ awurade ni. Ghana hyɛ wo. Abra Ghana ne Egypt ɛbɔbɔ. Awurade fam so kasa. Mi kɔfie. Abranteɛ Jonas ɔwɔ aburokyire. No wɔ ha ofiri akɔ nkyɛn fɛ. Ɔsɛ ɔwɔ aburokyire. Eugene Morat mo nyɛ ɔmo wɔ aburokyire. Wo a wo ɔmo contact call them and ask them. Mi kɔfie mi nya nufi. Na mi te sɛ ɔsɔfoɔ bi afrɛ. Ɛka sɛ ɛhyɛ nkɔmbɔ no bɛbɔ wɔ Ghana ha no. Ghana Egypt bɛbɔ no. Sɛ Ghana Egypt bɔbɔ. Mo ma sɛ Makesia nyina mu asɛ mo nhyɛ fa bibibi. Egypt bɛhyɛ Ghana na. Ɛwɔ na Awurade ka kyerɛ m sɛ menka ne yɛbɛkɔ so ɔpaake no so nkyɛ Ghana. Jesus. Yes. Ɛyɛ audio. Jesus Christ. Yes. Na me try Shaggy sɛ Shaggy. Ɔnte ase sese. Fa me kɔ Abraham travel kɔ na ka ne yɛbɛsi ɔpaake no so. Yes. Nɛ aburo mo bɔbɔ. Satan na mapɔ TV so a mi kɔ fie. Na me ka. Ɛwɔ nhyehyɛ yam. Jesus. Sir, I was set 5 minutes to 15 minutes. Yes, sir. Egypt ɛhyɛ Ghana. Na sɛ pasa Egypt hyɛ Ghana so a, go ne bɛto aso bebree. Matwam. Amen. Matwam Ghana for. Jesus. 5 to 15 minutes. Ghana ɛbɛhyɛ Egypt. Na born goes ne bɛto aso bebree. Yes. Okay. Ɛyɛ Egypt wɔn kunu nso matwam Ghana. Amen. And that day, Jesus. Ghana for share Egypt 5 to 6 to Hey. 6 to. In a record, Jesus. a BC that. Nations prophet. One of it made you in the Opambour fell. Obi enu a prophet. Missy and the brother catch them say. Makwa Mr. Mama to me. Yes. And to me. Many people to me. Oh, yes. But men to me. And yes, sir. Onyame ye humo bro nyankopɔ onyame ntram shata de tuntum ba ne mani abreba fam dia agro ade o de me kasa o yo moto ade me yiri kura ne misu ne me ban me yiri kura woni na me pesa me yiri nsu behu konya ni ti no ba wa That's right. misu ne me ban awurade am special won anim enipa bia no me mu ahu de awurade aye me ebisa eno eyame ni awurade nkyem. Oh, yes. And as something Jimmy for when you are to me, sir. Let Jimmy, sir. Was Seattle or bad in himself for himself for sure. A punching. So would you be to me? Oh. Oh.
no see a mom che something bema won thing oh able to be any capture Jesus. I feel any action as well Jesus. and you can hear that what you to the say Yes. it's a man of God and it's a Ghana ya na obi antimi no minim dia ba ya Oh yes. we are so for what is so na we nyam dwuma ni ma ya che asa na wo be Pa. hweye no obi anka nto se kaseti ami abra be ye Oh yes. nesa mema dwuma ni mu nhyira da ne no me Jesus. e dia ma That's true. ujiri sa ruade Yes, sir, prophet. sabra mu so Yes, sir. enso bi no wate asefo asase wo se so e wo tumi e chen There. obi bo dia di enso bi bo dia Yes. no bi kwa hwe bi gu Yes, Christ. e bi abana twem Jesus. yare da so God bless you. o peba no me so Yes. enso be kan ni pedua e ko Yes. Correct. enchane e ba besa Hey. enso we Ha. ye boy yes to study to me na here Ɛyɛ adwuma. Powerful. Beautiful. Only the moment. Yes, sir, prophet. Do not be. Afraid. Yes. So we te bosom so. Ni asa wa ben bosom kasa kyerɛ. Ɛni o twɛdi ampo nyanko ne ntimi nyi ne ho adi kyerɛ kasa kyerɛ. Oh yes. Aki agye na chi di da da. And okay. Me na me ka kyerɛ. Me nkasa ma no ka. There be. Me kasa onyanko po tumi. Yes. Ɛni tena me sɛ sɛ ɔso wa ben na wo tumi. Wo yɛ bai pon sampa wo kwasi ampani. That's right. Try nonsense and see. Try nonsense and see the power of the Most High God. God bless you. Ghana mpanyinfoɔ mo yɛ Watch your money. Yes, sir. ɛkyɛ obi a. Yes, Yes, sir. sir, prophet. Ɛwurade ɔsi bu akwasi na jimi sɛm so. No, I need a Emua no. message. Ne saa ɔbɛyɛ sɛ ɔno. Na obi a ɔsi bu ano na ɔnyɛ no so nyansafoɔ. Na ɛwurade akasɛm bi ɔsi pakyɛ. Did you understand? Did you understand? Yes, sir. Did you understand? Do you understand? Pakyɛ ne na akosi sɛ ɔyɛrɛ. Send your partner since Sɛni apakye na ase sɛ. send your enkwasiafo anum abobi Saa sɛ ne nkwasiampa ni nkyimifoɔ dwedwentwere aboa mu aboa ne num asɛm so esi tie. Yes. Ɛno no. Christ. So obi a ne ho ɔfɛ wɔ Nyankopɔn anim nya biara no ɔnkasa nkyɛn Awurade. And okay. Agye deɛ wadi dɛm. Ɛno korɛ. Ɔhuhu fa no honam fam. Yes. Na n'anim so ayɛ sɛ aboa nim. Yes. Ɛna ɔmo kasa tie Awurade. Jesus. Ɛnyɛ me na meka. There be. It is in the Bible. Oh yes. Ka Bible na ɔsɔfti. Yes, sir, prophet. Wofiri ka Bible na wɔ pie sɛ. Oluma mpacho na misa. Wada Roma. Very good. Yes, sir. Radina mso na kyerɛ me. Ka Bible no bi ɛnkɔ. Odi for mpacho Proverbs 26 verse 1. Wɔsi wɔn na aba hɔ. Enkwasiafo. Nkwasiafoɔ. Eniyafo. Aniyafoɔ. Ɛne nkwankwansafo. Aniyafoɔ nkwasiafoɔ ɛne nkwankwansafo go. Sɛ ɛhu brɛ mu sukyerɛma. Sɛdeɛ wowura mu sutiama teɛ. Ɛne twabere nsuo teɛ no. Ɛne hyɛbea mu nsuo teɛ no. Sɛ animonyam mfata kwasia. Saa na kwasiampani a wɔte Ghana ate Togo tu Benin ti fahin animonyam mfata ne da. Obi a ɔyɛ kwasiato no onyame animonyam yɛ dɛ mfata. Let's go. Sɛdeɛ apatu pirakyini. Sɛdeɛ apatu pirakyini Na asumfra katakyie tu. na asubra katakye to. Saa na nnuaba hunu nso. Saa na nnuaba hunu kwasia nnuaba hunu homo fa na fam de hyira pa gu fam mede kɔsia gu fam ɛmba mu ta wofa fam pita kɔpo ase wofa fam mfoni kɔ baabi a rebɛkɔ fa to abosom so woyɛ kwasia ba ne woyɛ kwasia to. No power can test me Yes, God. because God has ordained me Yes. in his power. Operation. Sɛ medwira wɔdwedwere me kyekyɛ wɔkyekyere me sane a wɔyɛ dɛ Wasane. asukade sɔfo twɔba yɛ wurade nyankopɔn Powerful. yɛnkɔ Pɔnkɔ ba fata pɔnkɔ. pɔnkɔ aba fata pɔnkɔ Nareka fata furu. na nareka fata furu mu Abanso fata kwasia akyi. aba fata kwasi akyi Mua kwasia na gimi sɛm. ɛmoa kwasia no agye me sɛm so Na wo nso wanyɛ so wɔ no. saa asɛm wɔ wote aseɛ sɛ Odi for wada wo mpakyɛw. Onyame asɛm na ɔka ne tu. ɔmo kwasia no agye me sɛm so Obu a wɔyɛ kwasia ne wɔ sa hɔ. bɛyɛ sɛ wɔ no Wo bɛyɛ so wɔ no. obi a bɔ kwasia to no Yes, sir, prophet. memmoa no agye me sɛm Na so wo nso wanyɛ kwaya. ɛnyɛ saa nso bɛyɛ sɛ kwasia to Pepakyɛw prophet. ɛnɛ nte sɛ yɛnya dɛ Odi for no sade ba 5 for wode say. wode nyabotere mepɛ saa ne yɛka gya bi a ɛbɛba hɔ Yes, sir. ɛno deɛ ɛdeɛ nkwasiade yɛ sa da Awurade ka ho asɛm Odi for kwasia. nkwasiade yɛ ne ɛwɔ mu ahodoɔ kwasiade yɛ ne ɛwɔ mu ahodoɔ so ne afom wo fie obi didi watam wɔ fie obi sɛ wo ti kakraka obi sɛ wei agya ne kyiri deɛ ɛhu That's yɛ right. ɔkwasi a wodi akyi a bɛyɛ sɛ ɔno hallelujah Amen. Pa.
Some was the assembly. Then you will be our cassette brother. And you will be a person watching us. My brother. Ababa. Yes, sir. Who offend to the child riding for home? Jesus. And no one down for any copper and must see him. Oh, when and who fetch him. Son also back. Yes. A branch of Daddy Lumba. And one of so we were. Oh, yes, very good. Oh, there's one who saw send us some other here. Or your Bema wants some. Hey. Repay na kwa. Jesus. When I make a channel. We no could do a summer and some of you. What if I do again me upon that Dacope? Who send you woo is it here? You will see how tough is. Bye for me, mama. Who for the enemy, Yaman Mate. Amen. But don't for me, you will be or tell you to be a former. And then an Antibium. Obio cassette, what you was one no mean ever. What your branch is up. Whatever the Afrania man. Yes, I would tell you, then the other day. Somebody before. Uba kono me won kwananya. Enu tina me pamkwase anam for some brabo. Me penamfo a obi a onyame tumi tinimu. Yes. Obi otie Awurade nka. Operation. Ofa futu asemi enko. Mu akwase na jimi samso. Emu akwase na jimi samso. Awon so wanya so. Mu wanya so no. Bu akwase na jimi samso. Afeni wo wie wo se ya de be. Bu akwase. Eso bu safo de. Pato se bu. Wo se bu akwase ato. Bu kwase afui. Na jimi samso enko. Na wanye na bisu nyansa. Na sa obi ya no de sa onim nyansa. Ete Awurade. Onim nyansa ete Awurade. Oh, nyansa. Awurade kasa kwari ya blast. Let's go. Pacho was it the odia samsum akwase. The odia samsum akwase apani. Utiani ye. Yes. The odia samsum akwase apani no. The odia samsum akwase apani mu kwase atoni yanko. Ojuchu 190. Ojuchu 190 buko kwase apani usmana. Wadi kwase ankra na beko. Na obanzo wadi kwase ani mu asabu wanim. Enti abasa mfa so bi eni suma no so. Enti abasa bonsa na eha wankasa. Ojuchu wankasa 190. Yanko. Na wono musuo. Na no ono musuo. Senia apache na sense. Senia apache kwase apache ni na sense ho. Senia enkwasiafo ni mabubusam tie. Sana enkwasiafo agimi asai. Omo apro, tete omo timi samso tie no. Senia abu hene bo tie wa abuokuo mu. Senia abu hene bo tie wa abuokuo mu. Senia wo hye kwase ni monyam tie. Sana wo hye mpani tibon kwasonso ni monyam. Senia enkase po mate won sabuni nsam. Senia enkase po mate won sabuni nsam. Se enkwasiafo bebusam tie no. Sa enkwasiafo agimifo bebusam so tie. De wo bon kwasiafo nantifo pa. Enipa biara wo bon kwasiafo agimitofo nantikwa no. What is a Jimmy Tony? What pretty Penyah? What is a Jimmy Tony and the Jimmy Tiwa saya bua no what pretty Penyah? Send your crama son qualify. Send your cramai a bua crama son qualify. Some quasia at the Jimmy Simon. Sana quasia free, quasia top, quasia tip on coso. The Jimmy Samso etie. O sanu come de bia. Yes. O sanu come de bia. O who ponso awaye. Let's go. Who no the power one resume nyansa. Who no the power yan one kasa no su nyansa fo bra Awurade punu Jimmy fo a. And it does so ma kwase asene. And it does so awa o ma kwasa pani chansa aboa mu aboa. Obunu so nyansa fo che Awurade no. Hallelujah. Amen. We didn't say Prophet Opambour abeka so far sir. Bulldog odi Yesu Kristo atem ana Empress Gifty ewo ehobie. No went man can answer no. Eye concern. Ube man chere wa adwene ama me. Ewo comment section. Aha Penyah Block Media. Accra.